Eti Seikwamanhene na Obano Santini ya ewa ye nimutense sway dia e free aya adumba Otumfuo Hiahene wanwa eba no e yasum ngoma nyina betete o ene dia yasum ngoma nyina betete ahanamo ena Sampamanhene Samla Jafla Sanso ena Seikwamanhene wa mumienu ena wo mo no matena nkonwa ya wonom ebu wo mo ban ena sabre wonom ato something tente ya wo mo eba ewo midifoswe Samla Jafla ena fe Seikwamanhene wonom nyina ena eba no Juda so ya besra hin kwafo sa momeje mayen momeje shinapo no e mayen ya da mo se na ma cheme ani de mada na mutie said the Absa Bank on ekeni omba emuso no enaka no 20 sanso ana doko no crate no so edu shinapo no pentu obubu amwade eda so said the Absa Bank o kasa nyamisho pa Nanu madama sabrei Nanum chidom Wanato centro mo achaba Nananum chidom Nadum kuhire wananu kuya nanso 7 days Ansam wade mama fe yese akuyem hire Pepe yewra wadwa wachia wakana chidom ho Nana kusi wabadum kumasi domi abla hire Edie nabano no Pia Opemsuo kusi wabadum Kumasi domi Ibrahim Adie na bo di janam Pia Onuso wakachido bo na no chido bo kusuwa atia na kunadu yedom kumeni na kunadu yedom kumeni kuna ekwo na de hie no no ekwo ba di mensam no ekwo na simpi asare Onuso wakachido bo tu akwabra ne se na kurabo ekwo ba di mensam onu na mudu osi simpie wo pema empaniso osuru ni wa ekwo ene pepon Pia ekwo ba di mensam Sanso ana atwema besiase ehene na abwaje yamana kwaba afei Otumfuo brempo nana amankwa kodom Samfi Adumasahene Samfi Adumasa mirada meblu ya mwakwaba amankwa kodom Nanum chidom kusua atia nana kan de se konkro ono so oye ekuwa nani ono na disika kokko ogu agudie mu egu bedemu ede koya doye nana mankwa kodom nyankwada Wahine si opoku amponsem Pia abrakasi nyame ne hene asachini nana wompenu wasem no wodo no watema no wahobrasia no wu santeni no sensu si da kane wa santemem Pia wadwa ne wahine si opoku amponsem asachini nana no wona wu santehene sensu si da kane wa santemem eno ane abrakasi nyame ne hene wahine si opoku amponsem asachini nana ya mwakwaba ohene fefa ya mwakwaba Yes, it's a bedem kwa himfia na nye nana kan bede. Dabi. Bede bibi wom. Nana Adumasahene ya mwakwaba. Abrankasi nyamieni. Dia na hini afri nyankonsrodo. Ye bodia ni abomemedi. Sante hini papa no Kramprofi. Sante hini papa no. Ohine se. Asasini nana no. Osi da kane wa santememu wonu anu ahiri so pekwa ponse Pia openu wasam asachiri ni bia no openu wasam okana no wakadom eja wo ma na sumdua ba eja no sante ni friend eja
eje wo ma na so wiaba wahene ba owusu kokko asampo wahene ba owusu kokko Otumfuo Sampon ehene no santehene ne ba no wahene ba owusu kokko santehene ba yabo akwaba wahene ba ne huhia no santehene ba ne huhia no Pepe wahene ba wadu ene yaye ne hia wahene ba ne huhia no ohene ba professor owo ahene ajei buache eno no Otumfuo Foundation onu na yetiteni Erada rumebru ya mwakwaba Nanana Akyeampimhene madaru mebru Achoma buaso asuna abusia adishia abusia baya almost 1,000 Ghana ya makwaba Nanana Akyeampimhene madaru mebru Osahene kwaku atachi ahafukuku omumahene one also say 1,000 Ghana cedis ensi Akyeampimhene so for Hiahene Nana Professor Boache Wahene Abedru Jumedie no ase Ena Otiada Baino Efe Otumfuo Hiahene Ena Odada ne hono Otumfuo Hiahene Ena Odada ne hono Otiada Baino Eyi Chidom feko no elesine naso sei a hene ba edu sepoku eni hoyi ade a Otumfuo Hiahene ela wo hwe akire ama Chidom feko no eti sei dia ohene ba okoheni na eni achi ye twa okra no ne na di nkra ewo Jumedie ase eye Otumfuo Hiahene Nana Professor ohene ba ena wabedu aye yase ena oguso awoshe ewo Opemsuo 7 afe Opemsuo TV eye mu nyina no na tamo amakota kohene Otumfuo se to babio se ohene ba du se ni hono ade a Otumfuo Hiahene ena ehe akire sa chidene kozisa obeyi nana musini erote afe ena odo fidie na to Opemsuo a ye mama kwaba aha eya akiremade se die bia betimi de aba ene die mo a obetimi e de aba Prudential Bank wana do mo jeje na yasra wana mo e chenso no ene die mo fa bi mfa mu mayai ma mo chenso no yasra mada mo fa bi mfam e mayai Otumfuo nanum chidom ene ahene ma edamasepa nana madama asumnya mahene diana piesie empepen yewra wadura wochia Ayomuso hene Otumfuo Bempo Nana Kodua Achampon Onoso awa nana odaru mebru Akyeampimhene mwakwaba Ayomuso hene Nana Kodua Achampon Nano madama asante achimbogu mahine nana osu ampem wane mahima empempen nanu seduomo achia yebo makwaba asante achimbogu oye soja panipa yama wakwaba mama asante ahenie efe
asante amamra ne amane da soronko eya maburu na mo ha no munsia bibi emfiri de ekoso onim efiri sampani sititu obi ka titu obi kire amre wa foto sa ekoma ba wadiem enkokora forma trisa ekomra ntie diem ofa ya mo afrim podo meburu ya mo akwaba Sampamanhene Asantema benkum na ebano Aduana nyina piesie Anye piesie ni piesie ni Asumenya Manhene mpepei Yewura baduru Aduana piesie nana wachirikusi Trama Mpepei Yewura dua wachia Aduana fo nyina piesie no Ono aso na ya Asantema benkum Mbaburu no musia bibi emfidi ekosoi amamra ni amane Aduana piesie na antebrebro brebre oja keseku oja brewirei brebre Nano madama Sampamanhene nana ajene mbuaten akwesi mpiasa no ahwiniye nana kotomle boda ahwiniye mu akwabodi mensam woni feyesi akuyem ahene wonu na tim takalisu ade mai babo woni krom tim takalisu no onu ani nana do tomna feyesi akuyem hene no wonu na tim takalisu ade mai babo woni krom etini ese tim takaliwaso ade mai akobon feyesi onu ani feyesi hene feyesi akuyem ahene na dunku hene wane etim dakaliya nanso owe no jemuma feyesi hene ana feyesi hene ama etim dakali babo ne man ewo ho nano madama feyesi hene wane na tena konwa ne mpanimfo na nano badru hanmo ebabema abusia dakina oma wama yakọ ene shedin feyesi edom ena ebanon yesra bambofo no babia yegyina nana kwabra boati kane Otumfuo Hiahene nana kwabra boati yesra bambofo no emema asrafo mama triangle yi mama babia yegyina ya ni mu ha na ho mayen yesra mama nkwa na metimi aboban esiri ban amayen ani de bada woni mu a police for mama ayen sa babia yegyina yi empanimfo kyerasa ewasa so da ho asa na mampani kra duru ha aneti yesra mo monya ne sa amayen anya sa ebeji yensem bloggers ni nyina mu nso red carpet no so all the bloggers please be on the red carpet yesra mo bahwa adio for ni nyina montena se na emfifi ha enna hono mo yesra mo adehye eba behre ne ma o na sabre wo mu nyina ato santene ono so woni ni wura ebedin kre twaso ni nyina